drum on any radia. No come on. Let you want to Come on.
Yes, Roma. The Chiasi Wahode. Eti ye biribi afa ho hyem wa ehyiemu no aba e bia na otie ne ehu bio na ye kan ne ye de kasem sabrei adodofo won sanyina mo na so mo wo so de kam enko ade abeba ma mo so amana nka me dia misika hye boto sabrei mo mo so aba kon ye wie pa
na yakwaje aseda fɔre no ye wie no pa ne company ne ho ye kwakwaje enuma no ntu aso ye won hyiamu mu ne o sabe mu komani adentofo
Amen. Oh, amen. Hallelujah. Amen. But some can say, I shall not be able to because I bought some. Because I bought some. Hallelujah. Amen. I rather something can show say. Oh, how be out the bench shall be as say. All time that we used to get. Amen. Amen. Ni offer 225. 2026 umfa ko umpe mo Yesu Kristo dem wate. Amen. Ebedu a year by this time. Tomorrow by this time. Jesus. Na wale ya won sa chena me. Amen. Hallelujah. Amen. Yare bia wo fa mo. Awuche fa mo. Atete bia wo fa mo. Yes. Se me ka cho se. Yes. Ni nyina ba na wie. Amen. Hallelujah. Amen. Emi ma no ase mo ma okeka no ofo. Ampa. Because this year offer mo pa. Yeah. But next year there everybody so be sure what. Amen. Hallelujah. Amen. Anyu ma ya be no. Yes. Anyu ya be no. Yes. Wa wo ya le sori. Yes. Wa wo de ka sori besa. Wa wo pa duma sori besa. Before when it kasa. Wa ba tutu kwa sori besa. Na me to me mo. Me na ngba jaji asa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na me ka che Yesu di mu se. Anyu ni be se no. O ya de ni nyina ko Yesu di mu ato. Amen. Obi a obaya monso bia no ne yare ne nko. Mana ba ke tin ho do banya yare sa. Yes. Hallelujah. Amen. No to nchare ka cha ne sa fishia po. Afisia po. Na ka cha sa Africa sa na to ya fo so. Afiko na so ya feso. Yesu Kristo demo. Yesu demo. Yesu Kristo demo. Hallelujah. Amen. And pani mo fisima. True faith evangelical sorry ma. Amen. And I say me can share say. Yes. Why you mukoni ya from cross. Amen. Hallelujah. Amen. Eti shamu kente o wate. Yes. Na so kente o wa. Ube huru Nyankopon no nyam. Amen. Ato de fone yanko nyamisha.
Bravo.
Bibia ye kama obi furo be sa so nhyiamu ne ko sa ye a ka cha se nhyiamu no echina wo mo no aye se kutu se bam masika de aye se kutu se bam hallelujah wona mesha wa gere so me ko hallelujah fa ensamba no nyam wo mu ma adifo pani ma me pa Oswa bon sem ebra wo kotena se. Yes. Uchi mu se aduma no. Se no no eno an na wa ye. Yes. Na wa ba hia mu pa ampa. Na adifo pani ne mpanifo. E de abeduru kuro bia we mu. Na ehia mu ate se na wusu na so na wontimi nsore nsa. Na wo otena se bi ho pra wanti ase. Na ayeso aboka hire no so ne. Pejansa ko soro kire di popere selu adi nshira no. Adi nshira wo. Ya besre abira na adondofo mo to dwom no a me ma me ba ko de obi ade be ka no an se de okwan da chechemu wasa adondofo anyo no a o ya no ana nikuru gina dwom an mo ma di we so 20 Medikai ashabo Enshiamu way Niami wobia me de beboa me enya me ne honam ni moja litu agina me nu obi antu agina age me hohomu ene madwemu na bi kanyina ne esa obedia wa ha atakumi wa ha atasini wa ha omode me be kopra so ana mo fa me nko aha echi me ni aba me musa me ye no eno ana me ye me ne honam ne moja ntu agina me nu obi amfa dwen se ewo me mu na me se bi yi 1 billion na eya me amsika me yi na me fa fo ma me fa ko Kristo adwuma ne ye na ebra na onu achi asene sa na chie no wahu ti no pa senka wa ye me sa na so ntumi echi de wo me hu bia me Kristo adwuma
Awurade no be fa me kwa na no. Man take amen. Amen. Somebody watches. Me gitu mo say obibini. Yo. Yo, free skin. Yo. Me pam chow. There osofo bibini tachi de ba waso onam aje obi so onya konya ntran so. O say enipa hwe enkonya nyina ne sisi ayo. Abari man na ma tena ma ne tebre ho no mo nyina amra ha. Emema na mo che ema ne tebre no mo nyina amra ha. Akonya ne bi wa ha. Ana ema no mo tena ba bi no boro so a mo ba ye che Muhammad. Ni ama mo ba bi atena. Afi we nhia mo no empanyin sa mo mpese obi abegyina kyire. Ana enkonya na sisi ani mo no. Omo video program a aya na ehye no nyam. Na mo we de mo fa nche won awia no. Enu nchi na ama bebere ekwachi. Enu nchi omo video no mo fa nche. Enti said na akwachire. Sabre what shall no one fa near man sisi. Asia du krom sofo maame ba bia wo bia branche ehwe. Michael Obafo. What says? Aha. Ani nyina amesen kwa side ha. Me pa so mama mo nya Hawaii. Wa ba nhyiamu wono kra no ni padua nyina be hye bradua no nyam no o tie akonya so saa wa wonsa wa wonsere wa wumuna wo so ahoden kan wa ye popolisi popo enye ehyiamu ni aba no se wodu ni padua nyina hye bradua no nyam afrin koma tu ni panyina ai me pam chao omo de asisi awia adotofo mama ye nom na yengina yamvan ke kan yen sase emwa Kristo aduma Adia nyame ama me do asia Adia nyame ama me do asia Oya Yesu Yes,
Sabre and Peninsula share one the edition. Me pamchao. Omo ya pase the seven and nam. Ah, enya empabo shiamunity na buy na uba waget dia. Say a show no baha and no 2 million. And wachi say wuja obaketua na apalai enenam. Na omode akwara no eba ye nchen ha eno so ye 1 million. Tieniye se wuja obaketwa ema akwara no enenam ade wo hu na omu timi de ne ba edwomu a na ye nsaka no a eno ye 1 million. Oya obi biara enye se pani na asoma wo na wone nanenam na omutimi do ba dwemu a 2 million opepe mienu eno obebi ni tachi elempane bi asere sa ba yero wake ama ye dia manhie wo yakoso amen. Sabe adubra ya beto ye twe adubra ani kasa adubra ya beto ye twe said here, so penny, any executive board, extra my ayen, Sape, any yellow. Here, Anopa, no so a bubble dubaco, I see a pond. So penny, what I know, go to your phone. Medita may be a Kahuaya, dubaco, 30 minutes. I bet you are, I see a pond. So, yeah. And yet, I'm spreading Gramnum, we near ye. Nanya son is and not yet. And share one day, Juma. What try a piano? Shannon, so what who said ye? Sukuha, I who need ye at ye. Miss Ramo, Shannon, so I was see my mom pay, your bomb pay near to us. Mesdames, Mama Perita, the question for my Madame here.
Ya kan da ya kan na no pa no. Sabe obuni ni diem. Abia ya batu ya twenwi na ya twen safre ya papa ye nua ya ba ya de nyina apostle set asante enkoko area B. Hey, na awful platform. Na sabe okay Kenya na no aben so platform no. Na e de ya twen. Obuni ni nyina be so.
Onyame ahu ya mobo ndra odi nyina du hasubiem boy ho ban ma de pache betu adwumadie nso ade a onyame ya mayen bo se ma ne die so ya ne kese ne hye na ne onyam mo ka se wo yi ne na do e hoda amen ya ibe nyina so abompa ye Israel dum number oha aduasa enu Israel dum number oha eni aduasa enu onyankopon tumi eni ahuni emreye baako ekosi aduenu baako munye Awurade aye munye Awurade din aye Awurade nko a munyi no aye mo munye Awurade fie ye nyankopon adiwo munye Awurade aye na Awurade ye monto dwom ema ne din na eye de na yeho apa oye kokwafa odi Israel aye ne de na me de minim se Awurade so na ewura no asen anyame nyina bibiara Awurade pe no oye osoro ne epom aponi ebu nyina Mamunku fi asase anoba oye anyinamma osuoto oyi frama afiri ne korabia okum Misrim makan efi muaso ekosi edipa maso kosi emuaso oman sentreni ne emwade ba awo Misrim mfimfini faro ne ne kwa nyina so obobo amaman bi na okum ahene adumfo amodu pro ahene sion ene basan ahene o ene kana ahene nyina na ode won asase mai se ajapade odi ani ma Israel ajapade Awurade udi ewo hoda Awurade enka ye etena awo toto so nyina so na Awurade bebu ne man atan na obinu ne ho ewo ne nko aho amaman ahuni ni edwete ani sika enipa nsa no adwuma owano na won kasa owaniwa ohu ade owaso onti asem anso ho mi biara eni wonu wona wo ye ho ebe se wonara obiara ode ne ho to won so no Israel fiefo unchire Awurade Aaron fiefo unchire Awurade Levi fiefo unchire Awurade mu Awurade aferfo nyina unchire Awurade ene no ba ko na yewie no on fision unchire Awurade a o Israel munye Awurade aye amen amen Asasibo Muniama. Who are Yasina Yaudia, a dame Salvadona Sada. I know any room where I took no show and yam. Yado say, yes, so dear yam. Yamodi Cassiano, as waiting for Mamma or Ma. Yes, yes, so it was a dish of one. So Sonia assassin one Yaudia. So yes, yele do no na saase na so no nyina na ekwawie ye it is akwa no ma wone bonefo a yensam fatai waso mo bani badi an yakwa ban sache ya ne ga no nyam edika be ma odi da so bre anonyam ka odi da amen afi wona mo ko aso sese yemfa nsem di ada afi ye kono emra kono gukure mu abra abo aso fo pani Moses apa enne pani fama le no usufro ra se we mabona bo aye bi ne so afa ye bra so due mu kuna mwadi fo so ema panchira horo a na kotampo pese wadi sehye mu ni eti umma na so onye no wo ye sa panchira nyina wo Yesu din
Bini ye dun waso yina ko de tabra so dia be dura so dwem. Wo ma bani fo na pade amam. Na ka de bani fo ne pese ka ye be ni ke mu bia be nya kwansia. Na mo ja hwia gu. Na so tumi no ho de nti. Wo wa ko mo se ne dom ne fo yina am. Wo di yina be dura so dwem a. Be ma Yesu na ye kare sa alonyam kan de da. Amen. Yesu amu ye jan ma de yina so ke dia ponsa. Adwuma ne ye wo dia. Asma fowura. Sani atitibire mu no asma fore nanti ya ne nkokon ene mu ye adwuma. Nti omko be dia dan se udinti. Adama ni pohwi aso yanim. Ahomani abro ho aso yanim no. Saa na we pei. Una mutum eso dia ye adwuma. Ya be hye mu ye ja pro dia ya ba mu nsa. Fa akawo mu nyina no mu. Brota afo gyina to nyina ase. Na ma nkokon me fa adwuma nyina enko na wie ye pa ne hye odia no onyam. Efi na sase ko si na wie ye. Ema hawo bi, ema pansia bi, ema tenkabo ne bi mma. No mo ba fo se da ye kwa wo de ye ko ba su dwie mo no. Ema ye adwuma yi ne enfa no onyam ma. Yesu ye le sa ne da. Amen. Ye ba ye didie mu, ye no mu, ye na ne sori mu, ye di fi ne efi ba mu. Waka sa ye wo Nyankopɔn de enim kan, ebe fa de nyina no mu. Makronkron mukronkron bia ya be hye so enye wo Nyankopɔn de ya. Wo hye asa ba bia de na be si no. Wo be hye asase na hye aso abode. Nti ba bia be hye bia ha ye adwuma hye wo Nyankopɔn sa. Ye pa so sra ne da. Amen. Osaponi Mose, wale ni mpanifo, apostofo, trustees, asofo ne asafo mpanifo, adwuma mu aboafo, edifo, asankafo, adwotofo sonsa. Obi bia wo po amadwuma di ekonkan no. Yesu sane de da. Amen. Ijafo de mu ahemfo, ene mu mpanifo, aban mu mpanifo okremu sonsa. Fa yesia mu de so. Na ma yesia soronko. Na yewie hyemu ne akwa amadi adanse ese. No kura di asapa sebe yesia mu okremu no. Enema nyina wie peye. Ni ananko ye nyina ye yie. Asumdua bakre mu ni asawo ba ma Yesu no nyam. Yesu ye le same da. Amen. Aka no do a wo montam nyina so Yesu ka ensa. Ye pa we wo ya pon chewo. Sawa sakre bi a o ti ma se me wa pede. Ye ti na mo di fo no asaka fo no adonto fo so. Na fo di ma Yesu sakra kra ye odi ama wo. Na ye pa chiro asafo kre ma tumpon. Ayeka be so me de no nyam ni ka be ama wo se. Sma wo so ye ba akoro no a anye kwa. Ne wo na tumi no ha wo de sa ba ye hu adwuma ni ase odi ando nyam. Afia ye komi because so ya jam nsam so sa. No prejudice and patch menyi mentumpon. Makra bi mra so mu. Maka na manya sudie. Ni etimi tse mo nyam nyame apade. Na wo so no nyam a ye mu bia nka asi. Ye pa ye wo nyam pon so se. Ensam no ade ba kroma ye ka. Efi nne de ye sa se ko si na wie ye no. Maka se wo nyam pon be ni na ma ye. Ye wie na sudie mu a ye be so lo nyam. Se le ba wo ye no. Ba ye na fi so. Ya fa no nyama o Yesu din. Amen. Amen. Kosua Bonsen. Porto Asante. Oh, Kosua Bonsen, man, Kosua Bonsen. Sabre ye de yom ba ko ebe hye ho se edwomo no esi pepe pa na yekutie otumfo Nyankopɔn asem na ne odi asem no breye no na oyakoboa eye odi papa ya eye yen papa ye ba ye nua ya de nyina Pastor Peter Ifa kwa ubi poso Area A. Area B. Kwa ubi poso Area B. Ono ane de otumfo Nyankopɔn asembebre mante amekura. Amen. Eti sabre nyame mu adwotofo mu begina na so. Na ma wo so dwom baako na bibia ni mpani proso pa na afi ya beto safre. Yabru.
adi adeɛ sɛ wadi adeɛ bi a te saa bra te sɛ deɛ me a madi adeɛ mekɔ yi de m'akyi
Pastor Paul Oredu Kasua na obebo mpaye na yeba betie otumfu Nyankopon asem osunsun brabra
Yesu Kristo yɛ da wase yɛntam gyinafoɔ pa yɛnya nhune Abraham Nyankopɔn, Isaac Nyankopɔn, Jacob Nyankopɔn, amen. Wodi ni Yehua wodi ni yɛbɔ a na wɔbɔnefoɔ no ahwe yɛnhyia mu die mu na wɔabɔ yɛamaneɛ yɛnya akwankyerɛ yi wɔ Nasaret ne Yesu Kristo wodi mu na yɛnhyia mu die yɛkyi amena bi ɔbɔnefoɔ no atu so wɔbɛka wɔ som mu adwumayɛfoɔ agum na yɛnam so saa yɛmfomsoɔ de akyerɛ wɔ som mu na Yehua adwuma yɛ anim agu aseɛ no yɛpa wo Nyame te asefoɔ kyɛw deɛ ɔbɔnefoɔ adwene deɛ Satan susuo agyinatuo bɔne biara wodi mu sɛn no ma yɛ daa ma wo honhom kronkron ne wo ho suro ɛmɛtrɛ yɛ mu na ɔsom mu adwumayɛfoɔ nyinaa ntimi nante pɛ sɛdeɛ Kristo wɔ asɛmpa ne teɛ ɛma komapirim bi ɛma yɛ mu tumi bi a yɛnyɛ tumi a bɛma ne homene so ɔbɛfa kwati kwan bi so na wɔde awia yɛadwene na yɛfiri wɔ asɛmpa no ho ahwe ase deɛ ɔbɔnefoɔ sɔre yɛ aka n'anim ayɛ daa amen. Yehua wodi nim baabi awia pie biara enti ɛnɛ da yi ma homene so na deɛ ɔbɔnefoɔ adwene no sɛe ne nyinaa ma yɛn na yɛntimi nantete ne mu ɛnyɛ sɛdeɛ wo Kristo wo pɛ na wopie wɔ animonyam mu a adwumayɛfoɔ ɛwɔ ɔsom mu no yɛn mu bia anyɛ yeraba yɛn nyinaa nya nkwa ɛwɔ Kristo wo din mu bɛdi ne ma yɛn Yesu din mu nti amen amen. Sabe Abraham Panifo for platform in near one pie meet to Funyankupon. Kristo mu adɔfoɔ ma yɛn bɔ mpaeɛ ɔdom nyinaa Nyankopɔn te daa asomdwie mu yɛde ɔman nyinaa hyɛ ɔsoso Nyankopɔn nsa ɛberɛ adu sɛ yɛba bɛtie w'anom asɛm yɛsrɛ pa ɔso Nyankopɔn tumi nyinaa wura no kyɛw sɛ ba tumi no ahoɔden so kasa mu tumi fa dom wako a ɔde asɛm ɛbɛyɛ na ɔbɛgyina ha akasa tumi so ho konko tumi ikyerɛ mu yɛda wasa kamfo hyɛ w'anumunyam akra yɛbɛtie w'asɛm yi
yɛte asɛm yi asɔpa mu na sɛ ankyɛ na sɛ yɛwu a wɔ sɛ ne wɔnim nyɛ mu a yɛnyɛ yɛka ne nipa bia ne ankwa ama yɛ ho adom no nti hyira yɛ daa amen Sabe koswa bonsem. Osofo Isaiah from Pong. No kreni gidi ho we ho. Koswa bonsem. Sabe na adolfo bede adwom ebe frɛ yɛ papa yɛ dɔfo yɛ nyinaa ɛyɛ pastor Peter Ifa because awuradia yanko Aja Peter osankani yame akwa osomafo sɛde awurade Yesu kan na asɛm no so abotan so ɛna mede masafa yi mesi na me ma asam apon mu fa so Aja Peter yame akwa ɛbere ne do na du sɛ otikyerɛ ni senior Apostle Moses apa ne mpani apa wo sɛ ene ehyiamu kɛse a ɛte sɛ ɛyɛ kɔnɔngo dumase a gina otumfo Nyankopɔn asɛm so na enimire mu aware no emu nsɛm ne yebetimi adi so na yebetimi ayɛ na awurade ba yɛ kra anya nkwa ebiriri dodo nyina yɛ din etie na Yesu ba yana mo wonu asɛm so akɔne nkyɛn mante amen amen ajakose medase mama akra yɛde ahyia mu nyinaa yɛnhyɛ yɛdwen kwapa Yesu anonyam sɛ oye
na nadɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Ɛyɛ otumfuo Nyankopɔn ne yɛbu ne din no. Ɔyɛ ɔdoma nkoma. Nyansaboa kwa Nyankopɔn. Ɔwo so adɔtɔ Yesu. Nea wɔte mununkum di kontonkro yɛtwa ne ho ahyia. Yɛbu ne din a ahemfo te sɛ otumfuo. Sɔre. Yɛnhyɛ saa Yesu anuonyam sɛ oye nadɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Ɛda no ase wɔne pɛ ne mmɔborɔho nadɔyɛ ne kɛseɛ ɛdɔɔso ma ne mma sɛ afe a ɛnto nnipa nyinaa. Afi 2025 bosome dumienu ɛda a ɛtɔ so aduonu nom ne nnɛ hyɛ n'anuonyam sɛ wɔ yie nadɔyɛ wɔ hɔ daa. Haya. Jesus. Yɛdi kan mede aseda kɛseɛ ɛtɔ so mmienu ɛma the general overseer. Yes. Senior Apostle Moses Apa. Awie bre sɔfo pani a wayi no ɛde na ma evangelical swing na ɔtete yɛn yie ɛde akɔ nkwam. Ɔne na tena nkonwa adifo pani asɛnkafo pani a mehyɛ n'ase ɛne adwontofo pani apostles nyinaa sɛ ɛnɛ da yi ɔmama me kwan sɛ ɛnɛ me ne mo mɛkyɛ nyame asɛm. Pagya wo nsa kase mpani Nyankopɔn nhyira mo. Onyame nhyira mo. Yɛtɔ so nso nkɔma wo sɛ woantena wo kurom na watumi atu anammɔ aba nhyira yi bi. Na ɛnɛ da yi a wote ha yi no ansa na womfiri apata yɛse nkɔ wo kurom no na wodi nhyira kɛseɛ na ɛkɔ wo kurom. Hallelujah. Amen. Me say aka 7 days. Yes. And now maako so. Me awura 2026 no. Say 7 days no. Ebe your transformation of your life. Yes, people. Na adie biara wan hu wante na e twa say e dey be 2025. Ah wan hu 7 days no. Awurade de wade be ma. Amen. Amen. Oh, can I prophesy? Prophesy. Me say, can I prophesy? Prophesy. Because now I feel like anointed. Yes. In the book of Luke, chapter 4, verse number 18, Bible Kasembi Oho. Fire. Luke chapter 4, verse number 18. Yes. And not the year, and Penidia to me. I feel like anointing. I rather who want to so. And was me say, the opening Moses Apa was Ramin say, Memeka Asempa, Obiara, I want to read also, Obiara, a hero. I rather say, Mintos, he can move a problem. Amen. Yes. Wasuma me say me make Asempa me tire here for. Here for. Now wasuma me say me make what you say, Memeka Asempa. Obi a ya chechire na no for the mum. Obi biara to me I found the mum. Yes. And I walk who yes people. Now wasuma me say me fa the huru me machire ayi. And therefore wasuma me say me fa someone throw wani. Me fa the huru me machire any friend. And machire one no someone throw wani. Eti ade biara afra wani enti me ma unko 2026 no. Awurade abia wani wo Yesu. Amen. Yes. Bible kasa. Na wasuma me say. Me meja wona a wopete won no kwan. Me meja wona ya pete won. Wona yare, wona tete, wona kodana, wona wahaw. Abenete da wo so. E mo mutime nya wo tia no. And na wade asoma me say. Ansa na masam pani so no. Na wode wo tia brawo. Na wode asunju brawo. Na wode ahota brawo. Wode mpuntu brawo. And me sha won kom wo Yesu ni mo say. Until 2026. Yes, now what that come. Amen. Now what corporate. Amen. Now what warrior. Amen. Now yes, so is Amen. What is what I say? I receive it. I receive it. Jesus. Oba we someone go ayi shiraba. Power.
Awurade nhyira wo. Amen. Ɛsɛ waba nhyia mu yi bi. Yes. Na ɛnna nea mebɛkasa fa ho no. Ɛho hia paa kɛse. Ɛsan sɛ nansɛn aware a ɛkɔ so wɔ wiase no ahomete. Ɛgyanom mpani a ɛte apuroti ɛbɛdi ho adanseɛ kɛseɛ sɛ ɔmo bra ware sɛ mu. Ware ɛbɔ ɔmo anim sɛdeɛ ɛnnɛ aware teɛ ɛwɔ Kristo som mu no awerɛho na wote bidi a na wosi afem ɛnnɛ asɛmpa ne nsi no. Yes. Obi biara na ware asɛ no ne bɛsogya waseɛ. Yes, Bruno. Aware bi a ɛyinyɛ no yɛbɛsogya waseɛ. Yes, Bruno. Ɛwɔ Yesu Kristo wote di aka sɛ I receive that marriage. I received that marriage. Aware bɛyie. Aware bɛyie. And yet, Aware a ɛdɛ ne aware. What is marriage? Odi akɔ n'akyi na ɔkɔ ware. Ɛno nti eduru mpɛmpɛnsuo bi na sɛ akɔnɔ no tu firi ɛwɔ ɔbaa no. Sex is not always about the marriage. yes. And awadeɛ. And yet, Bebree wɔ awadeɛ mu a ɛkyɛ sɛ Okristo ni ohu before then ansa no waware. yes. Kyɛ nsɛm na meka kyerɛ wo ye me nsaseɛ de firi mmabaawa ne mmeranteɛ no mo ware wie a makyerɛw the condition of marriage. Yes. Because yɛnyina asɛm biara so nware. The B. Ɛnyɛ nware. The B. Obi na ware bɛwie no na aware afiri n'ani so wante aseɛ. And yet, Ɛkyɛ sɛ aware ansa na ɔbɛware mante. Amen. And then and yet, and to talk and near man fun show bano I a bra one in it to some more your costume and I say moon dating I and you are here the B. make sure I here go on him. Mose ngoma edi kan. Eti yemienu enchi mo ye aduenu enan. Aduenu nan. Osi santi na obarima beje na Miss ye ka warea awarea ni se obema gya ne maame ene ne papa ho. Na ode ne ho akobata ne ye. Na wo bowura oba ne maame ne papa busuam. Na wakoye ne ho ade. Eno ne ye friend aware. Oye hunam kro. Eno ene ye friend aware. Enti sa wo twempla wakoye nhuranimu a na wotia ni abowo so na otimu a enya aware. And yet, Pese me kira wo niema baako mienu ani so. Me baba an obema nya wadwen se wo be ye nhuranim abetem na kofie. Ensi da. the B. Wonso aware a tobo ase na asesa wo niema yie. And yet, Before then ansa no wawura wade. Che aware ni se wako hunu abusua. Obarima beje na jane na ho. Wako hunu abusua koye ne ho ade. No aye hunam kro. Na ɛho ɛkyiradeɛ ɛho hyehyɛeɛ bia wayɛ mama nkyerɛ youth no awintasɛm baako ni sɛ wo bɛkɔware a Bible say obema no oyi ne emu adeɛ ɛna ɔde yɛ ɔbaa no ho adeɛ ɛde ne brɛ no
eti ade ma oyere nkwaje besia ema wo enkoye oba ho ade wate ne be ma bia a wote ha ye ka ware a eye ti ade no a tie ne ye eye won kasa obre mu ade ena bre eye tuma enye sika wonnim na omo oba kwaje besia ma wo anase oba ma wo sika se fakoye me ho ade wobra Jen samra me no kan ye. Bebre sisi. E bia si e be pie manim. ne Oba no, esi ka no de ma obe ma no. Safa kwaya me ho ade. Akwaya ne ho ade wie ye BBC ye no. Be ma na e ka kire oba ne se na wo se wo yefo. Wo na ma me sika. Sa me mfa nkoye wo ho ade. Wo de munsia ade emfiri we mu. Nti obema ka kire o se bua no a awa wade mu a ade a oba obetimi dia bua no wade mu eye eniema bi toto se wo ntoma bi wo chensen ni niema bi a abusua no ebetwero ahye mu a na wo de bua no akoye ne ho ade a boni bi ani nemo eti ade no dantane ejane na eni nkonta de no enye oba de a shade so because we ya nesa a chensu nsanso a de beba no ebe company Genesis 2 verse number 18 Wose di kan ho atie mienu enche mu a eye dunwatwe why ya oba no ho ade awie wo de na ba fie ye nche ne atoso Mose gu di kan etie mienu enche mu eye dunwatwe na Awurade Nyankopɔn ka sɛ eti ebra Onyankopɔn ebo onipa no ene o kan sɛ enye sɛ onipa nkotena sese wo onipa e obe man ko atena enu nti meye ne sɛ so boafo mama no ya ne die ben ne sɛ so boafo meye oba ne ho kani a ono na ye awade ye ka wade a oba na ye awade oba ene ye friend awade eti na Bible kan ye ewo Mebusam 18:22 say die wanya awade no wanya oyere no wanya de pa nye Awurade ho adi so mesa ba ho bio yo eti wase meye obema ede ye ben ne sɛ so boafo ne seso boafo amano listen to this emema ho ha tobi bia abranti a wasi so oba na wo ko ware no ye wo seso ba chekehwe Onyankopɔn eka kire Adam sɛ me ye wo seso e ba na bro eti ba de ne ba ye Adam hu no no say we die me dompe me honam nam ni ene me dompe we die be frɛ no oba eti oba bi wo ho a sɛ ukogire nanim sɛ o ware no a wo de ya bi ota e ma ta aka sem bi sɛ eti wo hwa wo a wo so nam ne me wo so enam enemy ene asɛm no se chassie firi Adam bere so that means wo ko ware a be very careful abrantie and now po oba wo di wachi a ni afro kwajo yeah ai woni mu dwam we de wo tu oba yeah mi kodwam aya we de oba ni na chi ni na nim ye fen na wo hwe to ba bi a wa bosi na pampamu a na ne ta na pampamu yi I want you to have a niema basis. Hello. Hi. So how many? You. May trouble him tasam. You. Because and not telling Baba when it be pet or bar or yenny says of bar. There be. You were ma papa giddy. I hope I see him. Almost sent the pa. Pano. Oh, power bar. Ushianwa. Coca-Cola shoe. And then you can count, or bar cocoa, and then you can count. 80, what in the car? Who bet me? Yasabu. There was no. Who bet me? The test in new Kutono. I have 1.5 billion. And yet, where that was as yes, he died. It's Saudi or buy coffee. And who bet me at what Nasisa dear so? Yasabu. A bedroom pampers will be no. Wabambebu. Eti Bible say, me ye o seso
Boafo mama. Boafo ama. Sesame ya 1. Boafo eye 2. Boafo ne say pe oba o ware no a oba fie a obetimi abebo. Ene. Ha! Didi fo ma ne bebre mpadwuma. Didi fo ma no a Christopher ma ne bi bebre mpadwuma ene wote fie. Obeda nya wade Ah. Hey! Bible say me ye wo saso boafo oba onko ware a okoboa wo kunu. Ene. Okoboa wo kunu. Buana okoboa ne nchesa okodi adwuma na ye. Dabi. Because me na ma bia me company. Aye. Ana me ye madwuma. Enti me fa o se bra be boa me a. Me nya adwuma ni nyina nto so. Dabi. Je me soka amen. Amen. Enti didi fo ma na mo mpadwuma no. Mesesa. Me ka kire mo. Aya. Wokwa ware a obenu. Ene. Because me ma ne bebre nso mpadwuma. Aba. Sara. Me ma ne bebre mpadwuma. Ene. Eno na branch to branch. Na wo hia no na obisa ne se wo ye den. Adwuma be na aya wose me bo base. Ania. Senior baseman. Aye. What's your idea, baby? Obo base. Senior baseman. Okobo base wa achimota tukasoa. Aye. Ote sem praso ye bi no aba. Ote so ogo ye bi no aba. Aye. Okon ne agya ne kwan 5 me fan 50 cedi. Ana 100 cedi. Aye. Krache okwa ba no a. Sa base na obo no betimi ahwe no. Asemo. 50 cedi ye de to asase. Ah. Hey! Mumpajuma yo. 2026 emrantie no ana mama wa no mumpajuma nye. You. Na matimi aware. Ah. Emmanuel ne kuno amo bro. Asemo. Womo bre. Ana mo say abrantie uni adwuma ye nti. Wo ba dan ware. Ana asemo no. Abrantie bi okoye oba ho ade. Oye ne ho ade bi na uni bi na bi ode okoye. Na dan for dem. Ah. Wo say ah. Ote woni nyina oni na dan for na tifie. Na efie wona wote no. Ah, wakọ ware no. Oba no de na ekoye. Ah. Are you prepared for marriage? Asemo. Anything in the first place in say Oba Obema Pajuma here. Because our rain is Ene. when you worry awie no. According to Hebrew formula, etia eyedum yensa. Entemu a edikan. Heh. Asemu ya obeka no wahayi. Aye. Wotie ne da ha, but me kire onsem ba ko mienu bi wo. Sa. Bible say Hebrew 4. 13 verse number 4. Enti mi ensa. Aha. Entemu a eye 9. Enan. Wose wani awari ani. Se owarefo bi a wo ha. Ti asemu yi o. Aye. Se one respect marriage a. Marriage no I respect you. Asem. Okay. Aye, tasem. I just said, Ubu Oba no. Me say Obema wo. Eno wakoye Oba. Eno ade wako ware no. Enti Oba na ya ware. I guess all rest. Mema bebre mu omo yere no. Ene. Mema bebre. Anidie. Ene obu a ode bema na nkasa ne ho kani. Oba one ne te no. Abono se ne adwo so bakoko. Wose wani awari ani ade nyina mu. Eti so Obema o pese wa ware be yie. Ah. O pese Oba wa ware be yie a. Aware no e ji se wo dini. Ade nyina mu. Wo ade ni. What's man? Ati. Dini. Koni enem ka kira de se di wa ware ni. Di wa wari ani. Oh, senior apostle ka binti unso ka bi wate. Di wa wari ani. Di wa ware ni. Aye. Eti wa ware na te sen. Ha? Wa ware a ware na te sen. Ane die pen. Ana wo de ma o partner. Aye. Ha? Onyankopon bo osoro kwa asase bo niema nyina. Waka niema mienu nsa. Ese eno na ye kronkron. Eti ye ni. Sa. Number 1. Ayo no otumfo Onyankopon. Okure. Awurade se me ye kronkron. Eti mu nimini na munya me kronkron. Aye. Number 2.
homeda wose ka homeda na ya ne dia ban Matthew 5:31 headlines nko Matthias Enchimu eye aduasa baako headlines wose den awade kronkron ye wose ade ban kronkron awade kronkron ye awade nsusu no onyankopon grade ni se eye de ban kronkron enti wawade no eye kronkron sab enti wakoya woda wo yire enam so mame akoya woda wo kro nam so awade no ye kronkron sab ade baako eye hu awade mu no wanwie Hebrew form man. Hebrews chapter 13 verse 4. Ade nyina mu. Na wongo awade mpa wo fi. Wa wade mpa ye wo yire. Wo fi. Wa wade mpa eye wo yire. Wo fi. Ha. Okoya wode wo yire nam so eye. Okoya wode wo yire. Kristo ni pa. Yeya obu yense ye se fota se ye se Kristo ni onyam no. Se ohuru ya wade ye se ya. Na ya ma Kristo ewu no obewu ye no. Ekwa. Oh. Shebia wade pa wo de wade a. Ahome te. Ko sebon bon kan. Ye wu awade mpa ho fi. Ya. Go be ku fi no. Ne say Matthew 1 verse number 18. Menka hinta sembi wo. What you say? Na dia ba ko ma won say empani masra mo. Ahobrase no obuo mu. Branch bi a married counselors. No mo agidifo awade na nye. Because empani a meka mu bi no aware sem a eba yanim. Oka enye yie. Na adia ba ko ewo mu ni say ansa na ba hu say sofo asori agina pulpit anim na all preaching about marriage no no obi ware ene enokure no obi ware etwemu ano no na enokura no ebre ebe na sofo ebetimi anya daage akyerɛkyerɛ ware no mu yie wo bra ni ode aba ware ode aba so dem ho be ware no wo be pe ne sika ene etiju utwa so ntem bon tentem eji utwa so ntem na watimi abofode apene sika na mame nka kyerɛ wo anya so dem ne ware o dabia anya so dem ne ware o dabi anya biblical mamre ni amani asori dem ware ne nya biblical e church doctrine no mante amen adenti na make say ye biblical ya ware aso dem o ye ware abusuam ene abusuam e cha so dem ne de ye de kokko pesika mane ye ohinti bia say me kan say because I cannot give you one quotation in the Bible obedi na ware ko aso dem ko shira aso ko tie sade wo intuitin say aso dem Jemesoka amen enuti ebrenya da akira asofo no benya preach wade hu nsam yie ama odofo na ho ko wade no wate wade ase no eye short fira so dem wo kwa teaching sense so no wanya bio etimunti marriage counseling na mumma ne ebese boso bi miensa ansa na waware no na osofo nya daage yie mfa ne ntena ase and teaching about marriage na onti awade ase ansa na wawuram mante amen because awade ekoso sese na nye Bible say di wawade eye oba no dinimi na emu oba no hu fi Matthew no ka say Matthew sempa eti ba ko jemu edunwotwe na se de Yesu Kristo awo akedi na se de Yesu Kristo ene a Christopher celebrating na woda no na wo tie ni na Mary ma Joseph aware o de Mary ma Joseph awade na onye nhie ko na ebra omunya enhie mu so omo beda no ohunu sa onye bi efi hu nkro ohunu se Mary anyem ye efiri hu nkro amen ohunu ye se onyem ye efiri hu nkro Bible nkasa
Ejamu de krono. Na ni kru Joseph e odi patrene. Na ni kru Joseph ye onyankopon nipa otene na obuneyere. Aha. Na on pese ogun ani ma se dwemu ti. Underline that word. Enu na hia me. San akan bio. Na on pese ogun ni yire ni ma se e odwemu ti. Na on pese ogun ni yire mpa ho finti. Obo ni tirim se. Obeja no kokko. A Christopher ma wa ha. Ebra wadamfo ukunu ade ne namfo hia ye no. Enyema bi ekọ awade no. Emu oba ni su ne ba bi no. Waton wa man namfo. Wo gugu yire ni mu ase akere didifo nyina. Na wo disia. Eti wo yire na mo de nyina obi mu. Je okoka indi. Professor. Wo yire na mo de nyina obi mu no. Wo gugu awade mpa ho fi. Wonne ne namfo no ni nuanom sebe adifo bi ehia na ehon wo mo kodi wo ma awade mu nkomo. Professor. Ko na se pa de edi o. Ade. Ha. Ba se na wotwe mi ni. Me yire de ne ho kame mi o. Sa. Enti wonam wo ni nyina. Onam ho fefefe nyina. Aho kame ye take it bo ho ma so. Yehunu pa ni yehunu. Tony ye. Emma ti di fo bi. Emu aware yam pa ho fi o. Na mo tenini. Eniye. Mami, emu kro wo pa ho fi. Na mo tenini. Ampa. E ga so ami o. Ebo ho de ami na e ba ko pe. O de me ba ho. Eniye. Utwa ho ba. Na wa won kam ye na wo ye no ye de agide. Isaloy. Empani bu be bi se, wo be sunti na wo di fu ni. Na ye be ba ho. Emu awade mpa ho fi. Efrise. Enwamanfo. Obi a oye wo twamanfo. Eni awaresayefo de. Ni o. Onyankopon bebu na ten. Obi a wanya na ware kronkron de. Onyankopon bebu wona ten. Number 1. Tie, I tell seven. Wan kaso obebu aware gaifo ho aten. Tabi. O say for obebu aten. Enwaman. Eni aware say. Aware na nsaye a ewu. Eniye. Eti krache. Entete wo ira ma na nkaso oja aware. Ai. Na oja aware pe Nyankopon obebu na ten. Kai. Wa wodi kan sen. Abba na timu. God will judge you. Hello. Hi. What? Okwanya wo de wo yere fa so no. Oh. No so won ware bi ewu a. Wo God will judge you. Tasem. Wo no be bu watan. Oba okwanya wo de wo kru na so no. So oba ma na ntimi. No so me ware bi ewu a. Kai. Wo ana onyame be bu watan e bi ma no. Merci. Eti adwenpo bi a oba obema wafatu wadwene mu awaware mu no repent na edini buo aniti ene ahobrase odo enye de siesie awade Kwase. sa ki fo ya makan se wonni bia edin se ubenya awade mu anije Kwase. just all respect oba. Okay. Yencham. Yo. Yankwa nentam. Efiso. Etinum. Anchichemo abienu mienu. Enwo twere ma efiso eti enu. Enchema abienu mienu. Ye mo ma no de enu. Oba wo tie me. Wo ene abefa wo. Ena ye ko waro tie me. This quotations no ye ko to ni da. But enen so tie me wa. Yo. Ahobrasiem. Yo. Tie me. Bible said them. Enwo na po twere ma efiso fo eti enu enchema ye. Consumie Peter 1 Peter 3:1. Bible nkasa. Ati finture say yerenom. Ayerenom. Amena ni mani shamba. Me dom makoma mu. Yo. Mo so be ma bi tete oba ya me ya. Ndide bia ameka. Ye de ya wan ya wo de no. Emfa nya oni ha. Sa. Mema, o me shamba ni ye. Yo.
na yeniuni. Love your husband. Yes. Love your wife. Speak to me. Bible said, Ayerenom. Mommra mo ho asɛm mo ara mo kunu no. Nya Kristo edi beja wo awo wawade nyina mu no. Ene ahobrase. Maame wa ahobrase te sen. Wo bosu yi. Sabe ahobrase mu. Obo ye nidie a wo de ma your own pastor. Obra ho ase. O kasa one ye no. Eti sa na tie ma wuku. Debi. Ikunu dia no wo. Sa na tie ma wuku. Bia. Wa ho brase te sen. Bible say, ayire no. Mommra mo ho asɛm mo ara mo kunu no. Ho brase kase mu oden ama wuku. Sɛ mo yɛ ma awurade. Sɛ wo yɛ ma hwan. Awurade. Sɛ wo yɛ ma hwan. Awurade. Because of say, oyire eye Lord. Okunu ye Lord. Ema. What the obere magina ho say, awurade ama oba. Eti oba bia obra ho ase ma Nyankopɔn no. Eye but wa mra ho ase amba ukunu a Nyankopɔn ene wa mra ho ase ama. Okwase. Because so kind kind. Yo. 1 Corinthians 11 verse number 2 down no wa bechi chemu akire wo. Ese oba ti ene oberima. Oberima ti. Ene oberima ti ene Christ. Kristo ti ni Nyankopɔn. Na Kristo ti ni Nyankopɔn. Yo. Bible nkasa. Ayerenom. Mommra mo ho asɛm mo amokunu no. Mo ho asɛm amokunu. Sɛ mo yɛ ma awurade. Sɛ wo yɛ ma awurade. Efisɛ. Okuru yɛ yiri ti. Okuru aye Onyankopɔn ama wo wo ba. Sɛdeɛ Kristo nso yɛ asafo ni ti. Sɛdeɛ Kristo ɛyɛ asafo ni ti. Na odi nipadua agye nkwa. Ɛnu titie. Bible sɛ Christ ɛyɛ nipadua na agye nkwa. Christ ɛgyina hɔ ma wo sɛ ukuru. Eti sɛ wo bra ho asɛm ma ukuru a ɔbɛgye wo nkwa. Menano. Yewudi ọba Brazil Yo. Ewo aho brase ho. Yo. Wa ho brase a obra ho so asema okunu no. Esha. Esha. Wo nya ho brase mu odin. Obi podi. Eno ti na Bible say, senia asafo no ba Kristo animu a obra wo ho ase because untimi nkasa ntia Christ. Untimi anya Christ basabasa. Nemo udi obuo asafo no ye ba ne ye bebo mpale a na eduru mpaabo no so a obehunu na si apostle ene
apostle ewo ho nyina ne ye bon kontodwe abra ye ho ase ama Christ. Bible say sa na wo oba okunu a onenete no ye ma no. Efisofo ngoma na etie nom enchemo ye aduenu enan. Na sede asafo ne bre wo ho ase ma Christ. Asafo no bre wo ho ase ma Christ no. Sa no so na say no say. Sa na ese oba bia say. Oyema won kununom. Oyema wo kununom. Ade nyina. Mame, wa ho brase ye tesen. Wa ware na ye na nyina wa ho brase ye no. Because obu ne ani dia e twase oba wo de ma wo kununom. Onni bi. Ni ho. Onni bi. Wa ho brase ye tesen. Oka mebusam. Emebusam. 12 number 5 no 4 no. Wa ho brase ye tesen. O sorry a wo de ma ye fie guti kama. O ma ye fini ye fe. Wa ho brase a de ma okunu tesen. Tie ni wo ka no ha. Solomon mebusam. Eti adu mienu ejemu nan. Aha. Oyerepa ye nikunu abotire. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Bible say, oyire a oye papa bia no. Okuma ye fi a e fata no. Ene Oba papa bia ma ye fi fata no. ampa. O ma ye fi ni ukunu. Ene Eti sa umu ukunu a e ma ye fi ni guti ye ben. Fagu ko na fabu mu. Ha? Oyire papa bia ni kunu e de boniti no. Ai tasem. Oba wo ye oba papa no. Umesi ukunu de boniti no. Eti wo di ukunu ni. Yasemu. O so wa fere ye. Eni ewu. Akonya wo de awurade nyame. Awurade nyame. Awurade nyame. Awurade nyame. Oba papa bia eye ni kunu abotire. Ampa. Oba onsam anko aya de. Bible nkasa. Oyerepa ye nikunu abotire. Oyerepa eye ni kunu abotire. Na ne o kan you say ati se do pemu proye. Onye oba papa na ni suba nya de. Otese dompa apro. We say oh, Kama e kura mpe. oh say nimgu ase aka. Okonya wo de wo yere nam so ukunu nam so nti. And monyam bi anni ho emwa. Kotobekuma. But oba papa bia no ni kunu etimi de ne kire. Te say ya meyere ebeto correction. Aba. Ene Oh ma nsem agya ya o ya. aya. Oya makan obasa de sika betum sisi. Kwase. What you say? Obama bia na yiri ya kama no. Akoba bia na yiri di nachi. Asofo mo ko ba bia aya amonfo mo yiri ni wachi. Tasem no wakanisa. Because asofo e ba ye bebre yiri di ha. Talk to me. Meboa. Ene Adenti no want me afa yira ma. asedu wo. Se. Onipa benya ni anena mwa wa kwanjira dia ni anena muya. Onipa benya ni anena mwa wa kwanjira ni anena muya.
some kasi imagine to fui. Mommy anka na wari do. But one who me ya. Ade bia ni won so ye no. Acha wade. Abba. Na atamu wo ho. What's up? Atamu awo ho. What's up? Ni ko be ko te mo nya so sa wari 70. Okoya obi di ne partner nam. Obi na afa ne ya mayina. Omo ba no body kan ya kofi ansa. Obra sofu pani ade ne yire ba. Abba. Bon sam kase ma sofu pani. Na asofu na etiti ochi apostles no eti mu nyina yire ba. Ayasemo. Ayasemo. Bible say oyire pabia. Na oba konia onyo oba pabia. Ni bro di bisi. Sa oba no oya 7 abakeba. Aya. Ko oyire wa he so onno go. Odo siwa. Wade na mache na wo so no. Ania. But oyire papa die. Baby biara wo be ko bia. Kana. Enchemu ikra die. Apani tachi. Awo ha. Kasa ne na wo mo hihye no. Ana ma mu bia afofo ma. Aya. Oh, and then you should see a mountain castle for my group come up. Na almost you. Na aso for my mere home of fat. Abba. Or when you young. Abba. Almost cool was yes, you won't. No, do I know today? And yet. But some can see my man. Abba. Call Petro, young coming. Put somebody kind. It's a miss at somebody kind. At the kind. At the joy. At the joy. Was that why you know? I call. Was a son of boy, you know. Son and ma. Son and ma, yeah, you know. What was the moment? I see you here, my one castle. And yet, it is all brown who was there. I'm also for no one brown was there. What? And yet, what fairy? Which are zero. Your own wife, a husband, no. Wait. And yet, so brown was a pastor, elder, apostle. No clue, one for go now, waiting. I didn't see her. The other castle, Nicro, you had a cry. Sarah. Shall assembly, Petro woman. Edika Timiano. Do what you. Ocasio. But somebody kind. It's a you. It's a bad one. I said, or some Philippa. A Philippa, Mopa was running Abram was a Muran. Mofa or Shrop, and Yahobrasin, Ambram was Emma Wine. Muranum. I don't know why you know. I don't want time yet. No, also at your uncle. I wonder what's the other to be here. Or could be on your papa. Medium son. On also should be right. I also be a master. Oh, Mamma was him. And Mamma was him. I know that. And I'm included. And I'm included to say, no, Brandon who has a man who be said to be cross or may I have Brandon who has a man. So I repeat the quotation with you. First Peter chapter 2, verse of 18. Of Philippa. Oh, now you're Philippa, what if you was running Abram was a Muran. For Osonia who Brasia Brown was a moku. I don't know why you know. I know one a yet not or draw, not your be sending Bia or by your mount. Now, one of our chance to be. Oh, what crying you? I know. And my mama was someone same way home. Because according to 1 Corinthians, Rider, Colossians 3, verse number 23, or can say you. Colossians 3, verse 23. What's in a Jumabia? Am I, as you say, or Kruna Jumabia, over Brown, who has a man, I am for a Kramuya Samuyama. Now, when your money back, and you Kruna. If we say, when we say, I would have done some of the Penya secretary. Mote. Aya. Obra must smoke. No, would he? I said, 7.
Juma bi amoye no mfro akra mu nyese mu yema wura. Enti wa ho brase ne obu ne enidie bi a wo ye no. Fro akra mu sa wo yema wura. Mu nyema nipa. Na wo nyema nipa. Efise. Woni mu se. Awurade nsem benya pejade sakatua. Petro no. Na awurade Kristo na mo so. Peter mo edi kan. Ko. Etemiensa. Ko. Etema eye bako. Bible Sa na mo yire ne mo. Sa na o yire no. Mo na mo asema mo nkasa mu kunu. Na se ebi mo anti asem no so a. Mutie. Wa ho brase obu enidie a wo benya no. Se obeti wo so mu na ware ne nya. Wafa oyire mo braba okasa animu so. Wafa eyire no mo braba pa. Okasa animu so. Okasa animu so. Yeah, because okay, ebebusa 9 verse number 13 a was sabe me to sabe. Ania. Oba kwasia ayo kasafo. Oba pe kasa bebre no. Bible ni didi watem se wo odan. Kasafo. Oba kwasia ayo kasafo. Oba kwasia ayo kasafo. No ye tibo nkoso a oni hwe. O kasa dodo. Ai. Oba kwatena baabi a ye gotire no. Aho na okodi ni kunu nkomo. O kasa dodo. Ebi ase nyina hwe se wawade ye. O kasa dodo. Oba kwasia ayo kasafo. Bible se oba kwasia ayo kasafo. O ye tibo nkoso a oni hwe. Na otena ne fie aboboa no na won a eye entete ko etwamu a na wafra wo se mo bra ye ni mikuru hu nkomo sabe okwasia so kru wa ware sem Enie. wa Asina se ebi mo anti asem no so a. fa yere no mababa pa a wa kasa ni muso Anya wo. yanko mebusa tati yanko ni ntam na memra me bade kakra bi so na me entrance mebusa mtati ehintasem do uti quotation da but today listen tati Solomon mebusa ya Canada but neti Solomon mebusa 31 verse 10 eti edu asaba ko enchemu a eye du no oyere pa hwan no benya mo bi ati preunia preno pre oba no preunia oto nchen ba preunia na ka chere ni seti asem we ti asem we o preno na sofu ma mi preno ko wani mabusam eti edu asaba ko echemu du edu oyere pa hwan no benya oba papa Ania. Oba papa Ania. hwan ene benya nya ye ka hu asem enti maame o ye papa sei bisa wo hu enti o ye papa sei America mi bisa wo hu oyere papa hwan ne benya enso ne bo se ahwene pa kra asem ya me teach about marriage ne boy ye den niku akoma eda no so sa obai niku nakoma eda no so na si ade ehia ade a ye pesie e ma da ache no ehia oba papa because oba papa bi abo no homoden ukuna han koso nyina no oba papa onye oba papa dia onye oba papa se wati oba papa bi a ade a ye pesie eye agapade emo no edumie no oye ni yie sa obai nikunu oye ni yie na onye no bone biara na onye sa oba we bone ne nkwa na nyina e wone nkwa na nyina oje ne kuntu ni asawa ho Bible say sa oba wo ye oba papa no oje ne kuntu ene asawa ho ode ne sa ye adwuma fe hallelujah Amen. hallelujah Amen. oyere papa bia de ne nsa ye adwuma so Uchale watete kura ade obe ma na bebu mu ama. Enie. Onye oba pa. mi wura ma iska ko ton chire Yura, enchina so, enchina nso ye to bi once. umma e wan sidi ko ton chire Enchina ye to bi ahe. wan sidi Enchina sika nyina akwaje ne wukun. wa kwaji ya no akosere Onye oba papa. Asem. Oyere pa bia ede ne nsa ye dwuma. Mami, wo de nsa ye dwuma, e be bo wo. you Midi kanka quotation no akire wo se. Ose oye obiri maseso boafo. you Eti oba boafo kunu. Aba ye dia ben.
Bua ukunu. Hwehwɛ ne ka kyɛn sɛ yɛ ayɛ adwuma bua ukunu. Yɛ ayɛ adwuma bua ukunu. Oh, hwɛ na nim na asɔso ma me ka bi. Yɛ ayɛ adwuma bua ukunu. Yɛ adwuma abua ukunu. Ɛyɛ biribi a ngɛgye adeɛ fi obe ma ho. ɛne Ji agye manche sika. Ohun ɔfɛ pa maame. Me na da. Ohun ɔfɛ. Yɛ de wokɔ dwa mu a wɔne onyam yɛ fɛ. But who was an answer to me? Who could emu? Because I did be out of different in something. It didn't answer why. ɛne What is your computer? I said, anya Obepe sika no. Ajiska aji. Eti who ye? ɛne Or you pardon and say you ma ko. Ɔdwene kuntuni asawa ho. Ti continue asa. Ɔde ne nsa yɛ adwuma ɛfɛ so. Say you ma fe. Ɔte sɛ odwadeni ahyɛn. Odwadeni ahyɛn. Ti sɛ nea ye papa no tete bire mu no. Oba emprice a na ka bi wo ho. Na ɛkɔ sɛhwi. Ne wasala mu ho. Ne yɛ frɛ no paa. Ɔyere pa ɔyɛ adwuma no. Ɔde ne nsa yɛ adwuma te sɛ odwadeni ahyɛn. Ka ekudwa. Ɔkɔna no patututu. Saa na ɔyere pa ɔyɛ adwuma ɔte. Ɔde n'aduane fi akyirikyiri ba. Ɔde n'aduane fi akyirikyiri ba. Adeɛ nya nteɛ no. Na wasɔre. Underline that way. Okay. Tatutu. Adeɛ nya nteɛ no. Na wasɔre. Na wama ne fiefoɔ aduane. Ɔbaa pa biara sɔre gya ne kuru kɛtɛ so. Ɔyere papa biara ɔnkyɛn ama ne kuru ɛnsɔre nyame kɛtɛ so. ɛne Ɔyere pa biara woyɛ ɔbaa pa no. Ebio anɔpa tututu a na wadi kan asɔre. Wode wokunu, wana asɔre kan. Ɔno na sɔre no wenyane ɔbaa no. Ayedi wankasa. ɛne Ayedi Wankasa. Esa sani kuru na sɔre gano. Wankasa. ɛne ɛnamanantɛm he doesn't Na wasɔre. Wama ne fiefoɔ aduane. Wafrɛ maawa no, wo pra wa ha, wo ɛkɔ nsuo. Na wonua nsuo. Ɛde akɔsi ukunu adware because ɔbɛkɔ adwuma. ɛne Na wakɔ nyane obema papa yi afiri kɛtɛ so bi wura. Mahwie wo nsuo. ampa Na kɔnɔ Ne na kɔnɔ ne fɛ. Na oberima yi asɔre akɔdware. Na ɔkɔdware wie a ɔbɛba no na waka oat. Anaasɛ wayɛ tea. Anaasɛ wayɛ koko kakra bi bi. kɛne nyinaa Na odware wie a wasra wie no. Na ɔhyɛ n'ataadeɛ no. guys Ebetumi aba koraa sɛ ɛma a wɔ ha. Wɔn na ɛyɛ ataatu ne kunu ataadeɛ pagya wɔn nsa. Omu ni mmɛma ataadeɛ koraa. Mmarima no mo nhwɛ. Oyiri pagya ne nsa na ɔnte saa wobɛhu. Ɛmaa no hɔ na ɛyɛ a ne taatu atu ne kunu ataadeɛ. Aha yɛnya 4. Aha 2. Ana ha so gya mo. Ɛyɛ asɛm o. Kasa wom. Awurade nkyerɛ ho a moyɛ no. ampa Amen. Wato ne kunu ataadeɛ. Ofiri adwareɛ baeɛ no. Ɔhyɛ ne trials ne wie yɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔbaa yi watam ne shirt no na wahyehyɛ na wɔtutu ma. Hwɛ na kɔnɔ. Ɔyere papa nie. Ɔbaa papa nie. Jiwe. Na ɔbɛdidi a wode na kɔtena ne table n'anim. ɛne Na wode adeɛ no a mode sɛ sɛ mofrɛ ne sɛ because ɔyɛ akwaraa. Ɔbaa sɛ wote hwɛ wo kunu yie korɔkorɔ no di n'ani ɛyɛ ne yie a wodane no te sɛ Samson. aba Wodane no te sɛ Samson. ɛne Wode adeɛ gu ne so. kai Hwan koraa nti wo ne wo kura didi ate aduane ahyɛ n'ano pɛ. dabi da Ɔyere papa nie. anya Me wura si wo. Na wadidi awie no wahohoro ne nsa. Momyɛ nsuo na wareɛ yɛ pɛ. ampa Mama yɛ nsuo na wareɛ yɛ pɛ. ampa Na wagya ne kwan na ɔbɛrima bi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ n'adwuma no nea ohia ne sɛ
be so love at them. Ampa. Oh, Mira. Mamma, one kiss. Kai. Never. Ampa. Nefe. Speak to me, my Lord. Me come and hit us. Obey be our waha. Edru wa meka ho asem. Se wo yiri gya wo kwan senya. Wo kwadwuma. Da no anko ani wadwuma obey. Ene ye Trimu yo de. Ebura di nyankopon. Wonye dwuma ye papa. Ema ya brabo a ntumpo nyina na fa kase ye mo o. ene ye. Efa kase ye mo o. Ah. Ade nche wa sori. Wakọ. Oh, man, fear for aduane. Sori ye no. Wasan ko lay bed bio. Kama. Aya munya manoma ne servant na tete mo nchen a aya amoma ne lay mo bag no enye one day man ko ishi monton sam frame Anya. na me nchire mo hintase Ampa. Amen. sanse enye hintase mi na ne kali Da bia. oba bi a homa o servant se o keten dakro be ye o damone Ampa o. Jesu amen ni jai. dakro ebe ye o damone Kais. oba bi o ho onim how say ne lay bed ma me bi say say mpa wo ne ukrukura da so how many months na osesa bedsheet Ah. Oso me ensansa. Busumi mi no pe. how many months omo da so bosumi ahiansa na wo sesa be Ai. wenu mo nyina ye aware na nidie a wonya ema wo kunu oba ohuru bed ne kura na ye kama Kais. ema ba onsam kese ma ho Ampa. Bible ne nkasa ne enko Mebusam eti aduasa ba ko nchemu du nsia. fako aduasa no ne enko aduanu nkro ne aduasa Aduanu nkro. Mama pi ayeye 29 na wo kan 29. Mama pi ayeye. ema bebre aye Na wo de. ema bebre na aware a omoye nanso oba bi wo mu amiame kan O se ne wo nyina. what is saying aya sisi wa wade ma ne nyefe Ampa. ama wa wade enye nidie Kwase. bunu krokro no mama mi sa ma wa da ba na auto a shirt ma wo yire ukunu da Ah. Onim size kura di kuru shempo. Tamani e to bese no. wo de bia da se ya Anya. nyesa Da se bi bio. ukọ abonte ehunu ade eye fe wo to bi ba ukunu da Da bi. Kawo. Boka. o so nya ebi da Ai. me hunu sa ta ade hye me anya me o Anya. Hwan ya? me ni mu akwan ya fa so tata ade Ne hwan ya? mata ade bi hye me bia me yire ne toma Ampa. O ne wa ya de. enkan kakra se me nya wura asofodie mo se me wura Aba. me be ma ebi no hunu sa asofodie ede Ete. eti wotimi siesie me Ene ye. ene me ma no ma mento nyum we so ma Ah. siesie oba no ye na kuma so ade mano. mane Mu no se ono ne wa kuma mu hima. ene Fa obu mano. Na manenti asiese wodo ne pa. Ye sara obema wo to aso. Ampa. Speak to me, my Lord. ebe ma no tie Atini na. ese se wo siesie oba no wo ma oba no so ho ye fe Ene ye. mama kan tro okwan ya wo de wo yire nam so no wo kru wo yire ntimi no nante da bia no wa dress heavy Kai. na wo yire nsusu wo safu Oh. Intasem na dawo yi. ama no me nyamfi mo bo bio ada wo kru to ade ma ho ochi ya be aja anade me koye surprise kakra Anya. ene oto ade bi ode ba ya ode bro oh me do me na mara ma hia yi Oui. ana me to bro yo me da ase We wie. Hey. Na. Mame. Ada nyawo fa na. ba bia ode ade ne to ye no Anya. bo so me mi nza hwa ne da Daho. aba na mo ba sa to fufura bro ade no to ma ho no ba bia wo bi ye no Wa na da susi. hwa ne si Anya. Good trouble. hwa ne da
Bible so me ahini. Ade no toma no ba bia wo de to ye no. Omfa nsan kan bi. Ko obesa akoto foforo. Da bia. Obesa akoto foforo. Da bia. Bi se wonu mana to bia ben. Ama no mo nse sa de we nso. Ene ye. Me to fo. Anya. Adom ni nim de kakra o de ama me am de asiesie me de. Anya. Ano na me ka kire wo. Kais. Munshi ama me. Ya so a o ka kire mo amunti. Munti e. What's up, man? Senior apostle Pejan and Sauchiwa. Mama will send my merryman on my idea, Papa. Because Adia woman, no papa to me show so many years. O Cabrania betam one cotton, best in Finchia, the Unia, Monson Cassima. Because it's that crochet and not form. What you say? Why you see a man? Need to be a more very bad part on woman. Why are here? I want you to be. A man who was a man. Oh, so for my neighbor is a wood as you. Jimmy Soka, amen. Amen. Of a man. Oh, a man. Mono Yerenum. Mono Yerenum. Love. Although you be a wood. And soon Nambia, your friend is a odo. Although you a Nambia, no offer. Now, oh, the couple. Hello. Hi. Nasa and Namwa, your friend or doing. So, watching no buffet now. Or was Rabia pa? Oh, no, no, can you go baby? What can you say? A bepro. Anunti, a Junia, a Brenia Daje, and to Wasiania Procro. And who will do? Now, who will do now the lay young Kanya? Dead to Ampa. And yet, at the Bible. Okununum. Monomo Yerenum. Do you said the Christo so does Safono? Said the Christo at the Safono. Not in who am I, Yamano? Christ at the whom I am. Said the Christo at the woman, Yano. Sir, what is what you are better who was 7 way at a conqueror? Mr. Quotation when you can. Sir, so a carrier of Barnum. I was 7 more. I was 7 more. I had a crow because as a foot you. That's a funity I bear. Now, as a funity and a Christ. Bama,
no mo yire no do yire se de Kristo so do asafo no eti me ma wa wa na ba obewu ama na yire ye obi abeso na nkasa de so a kuma chide tutu ha semia oba emema mo amunti o sede oba obema wo yare a boso me be nan ne ensa otimi gya na adwuma tena wo tie ni o obe gya na adwuma nyina tena wo e bia wo ntimi kura nsore nkotoret ene so o kotoret a ene wo so siesie ho kama obe ntimi to ne bo asiesie wo kama aba ebo pampers ye wo kama ene se ye be ya ohaw ma ho enti oyiri ko sa problem yi mu bia nice emema ene betimi aye sa adua se de aye de me ware ba ko ka ho ura ene menkasa this is what we call it love. yes monno mo yire no When your friend or dog, ene so we hear empty apple, no what down. Ubetimi, Sabi would jam and I was ubetimi a popana home. Or come on, popana home. Yes, yellow. oh Ubetimi I am. Bible say, I'm saying from so now. asa Say, insu ajo ye beto no wo asem no na wa ye do kronkron why asafune kronkron? na wa de asafo na si wonu onyamu a Ade asafune si wonu onyamu. enkekaye ana popoye ana we mu biere ni ho na emu ma ye kronkron a edam nso eni ho Edemo ni mu no. sare na so kronum se se wo do wo yire num se wo na nkasa ni padua Ase asem wo kan. adio You say Christ remember. ei We hear say now see. Don't be now the dog, Papa. Go in. o se sare so kronum se wo do yire num se wo nkasa ni padua na de odo ne yire ne do ne ho Krachi. Mejanum. ai Aware. Eti udo. Utimi sisi ho kama. ayira ye basa Wo saka be ye fe. O kwa ye hu se. Wo yo wonderful. Wo yere te sen. Wo yere te sen. tene nsa no bo asutro Sisi wo yere. ene Dono. Manu hu se. Wo yere no. ampa Nti wo yere ni yi hu ye. De bia wo yere wura hu. Okwanya wo de ne nam so nti. Enije ba ku se wo yere ni bi. husem Wo so timi sore ko abonten. Ko wadamfo nchen. huse Wadamfo difo, wadamfo sofo bi. ene Wo be ko na ni wadamfo no kura na oni ho. Timi ko tre ne fie. Wo wo fufu ba oni. Na ba mpa ye ma. Wa ba mpa ye kura ma yere da. oh asemuni Na me sofo. Na ba na wo do yere tena se bo mpa ye. Na ba na wo do yere ko mpa bo. Na nso difo a wa ware de bia. Wo te mpa bo bia nkrofo wa de ho mpa ye na abo. Wo yere ko wa ho. Wa bo wa de ho mpa ye da. oh husem Asante. ai Mo bi ma wo yere da. Wo de ko wani. Peter ko di kan Ah, ete miensa ete manso ko. o so kunu do I want to see you. kakra bi to aso wo Kakra bi tua. de odo ne yire ne do ne ho Oba yire do ne ho. obiara ntan wo no ane honam na emomo ye na ohwe so yie se de Kristo so ye asafo no Hallelujah. amen Hallelujah. amen It is said you want to nipa dia hwe so yie no. Ye ne sama wo yire. efise ye hona mu akwa So ko bonten na konya diane pa bi di. Na wo ba fie. Na wo yire no aduane a. Aye adi wo yire die ni bi wa. kakra kwa so so Aye adi wo yire die ni bi. aduasa ba ko no Because aduane na ko di ye. Wo ni mo eni amakoko a ode ye nkwan. na bia na bi o Oko chop ba oko di chop ba de. Eye wo de. Ya o yi a fie.
ɛne nea ɔde yɛ twɔn baadeɛ ne te sɛn. Difference wom. So you can see them. Baa na ɔde nsa wom na waka hwɛ. Na deɛ akɔsi ama mi o. Krakye di. Deɛ ogya yɛ so aba no no. Yakɔdi na abɔnten no okristo ni ɔwarefoɔ bi a wɔte ha. Wokɔ abɔnten na obi ma wɔduane yi di a. Kyɛwu. Di kɔta. Na gya ayi na aka no. Ɛfa kɔdi wo yere deɛ. Kɔdi wo yere deɛ. Bɛtɛ wabrɛ. Ɔbaa bi ayɛ aduane ma ɔno wɔ ani a ɛyɛ mfomsoɔ. Kum ne kra. Gyeme so ka amen. Amen. Ko Petro deɛ no ɛnyɛ mpɔ. Peter Kwedikan. Eti amesa, eti mo ayɛ so. Bible sɛ dɛ. Ɔso okoro nom. Okoro nom. Wɔn mu saa. Wɔn sɛ ne wɔka no. Aya. Wɔn sɛ ne wɔka no. Ayi. Eti saa na akristofoɔ bebree ka sɛ yɛne ɔbaa ne ntena deɛ bɛ. Sara. Ɛnti saa o. Dabia. Adeɛ bɛ na yɛ Sara. Adeɛ nye ni adeɛ ɛfo. Yɛne na Petro etu ɔbaafo ɛwɔ wadeɛ. According to 1 Peter 3 na yɛ kan yɛ. Yes. Na oduru obeema no so. So. Ɛna Paul Nyankopɔn nkonkron ahyɛ ne ma entufo no. Ɔka kyerɛ obeema sɛ nimudeɛ kasa ahobraseɛ kasa ɔdɔ kasa mede tu obeema no. Wo mede tu ɔbaa no. Wo oberima. Ɛna ɔbaa no nkyerɛ saa nimudeɛ kasa mu saa. Nokwasɛm. Ɛnyɛ sɛ ɔbaa yɛ Sara. Ɛne yɛ. Na Bible sɛ deɛ wonya yere ne nya de pa. Aba. Ɛyɛ dɛ na ɔyɛ Sara. Yes. Talk to me. Adepa no ɛyɛ Sara. Dabi. Ɔbaa bi ayɛ Sara o. Kana ka bio. Ɔbaa yɛ ɔbaa. Ɛne yɛ. Wodi mu. Pa. Ɛwɔ sɛdeɛ Onyankopɔn fa so bɔ ɔbaa. Eti mi nimu deɛ ɛne mi sua ho kakra a masua. Obeema a waware a wote. Mɛka kyerɛ wɔn dɛ. Sɛ. Ɛmaa yɛ esi yɛ. Wonte na se yɛ da. Ɛne yɛ. Kosi sɛ wɔde mi bɛkɔ wuo. Nokwasɛm. Because Onyame ɔbɔ ɔbaa no korɔ nte na se. Ɛne yɛ. Wahyɛ da to ne bo ase no ɔbaa. Siesie ne kama. Obeema wo ho ka ɔbaa wotumi wo sɛ. Yes. Wo ho aka biribi. Ɛne yɛ. Me ho ka oberima me ho sɛ me ho aka berima. Wɔkɔduro. Me ho ka ɔbaa ɛyɛ different. Na wo berima bɛka sɛ ɔbaa no yɛ Sara. Ɛnka bi da. Ɛne yɛ. Ɛyɛ Nyankopɔn adwene no. Eti ɔbaa wontena aseɛ. Because ɔne Nyankopɔn hyɛ da bɔ ne different. Ɔbɔ ne tinwi different. Ɛne yɛ. Na no different. Aya. Ne koko different. N'akyi different. Wama na nantuo. Different. Wotumi hwɛ ɔbaa bi a wotumi ho sɛ yes. Onyankopɔn asiesie. Yiw. Ɔbɔ adeɛ no no. Gyeme so ka amen. Amen. Ɔbaa yi tumi tena ase san kɔ saloon na aka kyerɛ Onyankopɔn sɛ ɔkɔ ɔbaa so bɔ obi tim. Wanyɛ yie. Wanyɛ yie. Aha no anyɛ yie. Meto kura ɛsa. Aya. Minufu. Ɛnyɛ. Awurade adan na nka mepɛ kɔkɔɔ. Na wama mi tutu. Na wama mi tutu. Na wakoto nku. Anea. Na ɔde repɔ no ho. Onyankopɔn te so a wɔsɛ nti ɔbaa sɛnea meyɛ ewu yi kura a wasɛ kɔyɛ ne different. Ɔno nte aseɛ. Papa wo na wobɛte n'aseɛ. Wote n'aseɛ da. Enti ɔbaa Onyankopɔn bɔɔ no no. Ɔbɔɔ no in such a way sɛ ɔde dompe ɛna bɔɔ no. Ɛgya kwasi. Onyankopɔn bɔɔ no ɔde deɛ na bɔɔ. Ɔde dɔteɛ. Na ma mi bisa wo dompe ɛne dɔteɛ. Deɛ wɔn na nsuo ka ɛho no ntam. Dɔteɛ ho gya dompe. Ɛno titie ɔbaa bi a sɛ woyɛ n'adeɛ na ɛkɔ dompe no mu sɛ ekum mfirinhyia du ɛnhono da. Ɛnhono da. Bɛtɛ nam sɛ mɛɛma yɛ dɔteɛ nti woyɛ ɔbɛɛma deɛ kakraa bi a adeɛ bɛtɛ ya no wɔyi afiri nti. Bɛtɛ ɔbaa woyɛ no baako na ɔde ato hɔ mmienu na ɔde ato hɔ nea ɛtɔ so mmiɛnsa ɔbɛn refɛ wɔ nea ɛtɔ so mmiɛ woyɛ edi kan menano yee na sabini ya wawa yee na sabini ya wawa
me 1 Peter 5 verse number 8. Peter Mbadi kan. Eti me se ntema nso. Oso kunu no. Eti berima. Wọ́n wọ́n tẹ́lẹ̀ dùbùdí ọmọ sáà. Mesra mo. O pe wa wade ye ya. Ane oba entra wo nimdiye kasa otu ye e wo no ho no. Ene ne entra nimdiye mo saa. Sa wo yire ene ade a ne ho ye den. Oba ye ade a ne ho ye den. Oba omre. Ene ye. Oba ya de bia se wo ne kasa. Aya na sebe eniema bebre wo. Ene ye. Anka abofra wadi mfinsie du nwotwe. Entime nkoka oba a wanya mfinsie de asia se. Mepew me no beda. Aba ne nyintu. Oba na apne so. Awo. Sebe ayi kakra wo. No apne so. Se oyere na ade a ne ho ye den. Oba ya de a ne ho ye den. Enti de ai. Na mo ni woni. Won so. Se oba no so. Ene mo ye enkoto mo edi fo bi. Enkono edi di fo bi. Na mo mpa mo kwan ansi. Enti oba ma ye adwuma na anya yi a. Aya check opan a wo ne wo yere. Ene ye ti. Se wo ani ni. Wo ye adwuma anya yi da. Sa. Yo. Wo ba pobra enkoto. Ani dia won fa ma wo yere nti. Because wo mo ye kunfu donfo. Sa. Sabe me ka kone sa abosom kase Aya. ana wo mo ne yete. Dago. Enti wo hwe ne dia obenya wo. Bosom dago. Me se wo hwe ne dia obeden. Obenya wo. Obenya wo. Ai. Efeso ai Timoteo ne ye na mempo. Me wi a Pedro ma. me be demonstrate agibi efa wore jaye. Na masi. Ko Pedro mu edi kan. eti num. Me se 1 Timothy 5 verse number 8. Emema wana mo eti enum. mesra mo hwe ware ye ware ye ne oba dinini hwe ne ye a Christopher mama ya ware ye enye fe na enya kono Bible say Timothy mu edi kan eti num enchemu nwotwe. Enwotwe. Na se obi hwe ono ara nipadua. Emema mu ho. Ya wo. Emema mu ho. Obo. Mpache oti asem we. Ai. Kwai. Na se obi hwe ono ara nipadua. Obema bia ontimi anhwe ono ankasa enipa. Enye ni nipadua o. Nipadua. Ni nipa. Ni titiro no. Ni titiro. Ni piefu a. Ni ku ne yire ane ne ma. Wapa gidie. Se nipa na yesi etu frigidi. Tu frigidi. Hello. Hi. Emema mo ho. Yo. Obema bia ontimi hwe wo yire ne o ma. Sabe ma no ye tu frigidi. Wo yame na me ka o. Da bia. Ejanom ye ka se obi apagidi a onyaye. Ene ya wajai. Onyaye tidi no. Wajai ni apagidi. Sai ka quotation video. Na se obi hwe ni nipa. Ani titiro ni piefu. Na yire ne ne ma. Wapa gidie. Wapa gidie. Na we nipa bone sine ne awonyi nie. Yes. Wo se. Yes. Akwanya wo de wo yire ne wo ma nam se se etu frigidi. Guys. Utimi hwa wo yire. Wo ma utimi hwe no. Eye de na kokra e ka sofudie hu asem. Oka ye se so sofo ye bedi sofo na ne makra ontimi hwe ne ma yie. Ne ma aya kohwifu a ye mfa ne ni sofo. Ni sofo. Obi hwe de fie so yi o meda hwe Nyankopon asafo. Nti utimi hwe wo yire ne wo ma. Nyame kan ne fa dia bro. Wo ni adwuma padwuma ye. Yo. Padwuma ye so yire ne wo ma. Na fa wo ma ko school papa ibi. Wanya shekura onko secondary school wie. Wie padwuma ma ne nye. Mama bebre ni titiro ene sabe. Akanfo. Wase me hwa no ade ko oba na busuam. Adwene mmone. Adwene nye. Eti se wotimi nhwe wo yire ne wo ma. Nye dwuma emfa wo ma enchisi ba bi yie. No mo dane akɔwensafo akɔhwifu a. Wapa gidie. Wase wapa gidie. Na we nipa bone sine ne awonyi nie. Wo ye nipa bonefo papa. Wo ye nipa bonefo. Nti obema bia ya o ta gina hia da mu preach. Wo de ahwe de gina ni. O preach ya ahwe de gina ni.
Eko yi a obehu. Enko yi a obehu. Demonstration for our yayi. No mami. Na sen ka me ka ho asem kakra. O Kristo ni bi a wote, wa pra ne se wo begya aware. Enye bi da. Wa pra ne se wo begya aware. Aware foforo. Okay. Sikasa for bra. Iska bra mpani proso. Bede Michael. Obi biara san ya me be ye wo be ye bi. Na ni ebekosi end no. Wo betimi abreak no. Enema ma akwan, wo kofi akogya awere. Ai, yo ba so akogya wo. Ana se edwemu hayia. Ya do. Bra. Mema 1000 Ghana. Ania. Hey. Yenim sadia wari jayeti. Ania. Entam to da. So ma kene mu mam. Fabra me ha. Obi anka ne nsansi anim sei. Ye wo nsam no ne kasi anim. Oh, so pani aye bi nti ye bi wate. Aha. Wakasi anim pepepe. Sei. Sani amaya no no. Yo. Aha. Tintin no. Tintin na edi mfimfini no. Camera from mani nsi anim. Katintin no bra from. Ya na se de osi atu no. Where come from? Mo kokromotie no. Mani na nsi anim pa o. Bie kokromotie no. So what me abie? Kasi anim. Nia atoko kokromotie no so no. Bie what me abie? Kasi anim. Ketwa na etwa last no. Kokromoto no. Bie. Okay, what me abie? Aware no, ba bia ye de ka wase no. Ni obetimi abie mu no. Amaje 10 million. Ayede wo ho. Se wutimi mi agya na bo nsem fa hye wurade die no onyam ha. Adi fo body asare so obetimi abie. Onu kura ntimi. Ni obetimi abie. Me ma kwan se ukofia. Koja wo yere. Wana timi abie. Ya nya obi a otimi bie ye. Obi kuso ye. Obi try. Okay. Wana abie. Mani nyina sisi anim. Mani nyina sisi anim. De bia ware ye di anim. Ya nya bi papa. Jemesoka amen. Amen. Afei. Onsano a ka ko fom no. Onsano a ka ko fom no. Manemra soro. Okay. Wa mana abasoro. Abasoro. Afei biem. Ebie. Se watimi abie. Ai. Bon sam kase ma Yesu. Aware no eni bia ya anaka wane hye no. Se awarefo mienu obema no oba no mo bra mo ho ase na mo dom ho a aware no sebeku ewuda na so oba ya hantan sori gina ho no obema ya hantan sori gina ho ani amonsam beti aware ni ori jaye ya bia ba ko Christopher ye very careful ni enhwe ni yie me mpa no se ono kofo ne awurade a ne tumi doso na odi ni nyansan ni nimudie bo awade no awurade hu ya bobo onsiesie ya wade senior apostle me papa ba ko di asem bi maame ese me ba me fa emma empani se ebetumi a kronkron kasade kronkron kasade nanso awarefo mienu agi tum so ombe ware a ya abobo no ko hospital man because they say ensem ha awarefo mienu eya dwen so ombe ware a momo ko hospital for check up
akɔyɛ test ɛnkɔyɛ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa hu sɛ ɛwɔ mu sɛ honhom kronkron aka wo nanso na blood circulation no ɛntumi mma kwan ɔmo ware a ɔmo bɛwɔ ayarefo anaasɛ ɛni ho kwan sɛ ɔbaa no ɛne bɛrima no ɛka bom ɛware anaasɛ ebi koraa na ɔbɛrima no ɛwɔ problem ebi a na ɔbaa no ɛwɔ problem ɛho nsɛm bebree abɛpie yɛ anim ama bi ɔkɔ ware koraa sɛ ɛne ayi na wodeɛ wanka na aka Malaki eti mmienu nkyekyɛ mu ɛyɛ dunsia no a Awurade ayɛ wo ne omra ntebere mu yere ntam danseni be very careful wo de nokore sie ɛwɔ awadeɛ na biribi si a nti mokɔ check up ebi ne ɔbɛrima no ne ho nni hɔ oh I know ne ho nni hɔ na si no wakɔ gye obi baba betena ase how papa medamase ono kofo ne Awurade ani tumi dɔɔso no ne ɔka ejina ne ɔwɔsɛ bom ne ɔnam na kom ne mɔbro ho so aboya ho ba 2025 ne tumi ne na ho de ne wanam afi 2026 o baba isia mo no na Awurade ayɛ kɛse Awurade isia ba so Awurade anu mo nyama ba so Awurade ne ufiri watamfo ntam ye ho na wo hwefo ɔma hwinhyia ɔma ho ban ye bedi ahyam 2027 amen Kosua bonsem. Bobiye. Kosua bonsem. Sabre ni etuen safre eye Pastor Noah ode na ofo platform. Se oni ha dia so for na ba kon and for platform mami. Openi Abraham Kosua bonsem awadi o no makoka so mo Dawuda ne beba be yire papa awadi eja Peter akasa papa we na wadi enya obede ni wa kyerɛkyerɛ ya famocho ye bompae ade nyina asodifoɔ na Yesu aseda enka oda ye da wase bebre se enedai wonam wakoa so na ɔde nsɛmpa kronkron te sɛ ɛwɔ nufu so te sɛ ɛwɔ nufu so a ɛfa aware ho ɛde ama ɔma nyina Nyankopɔn yɛ pa kyɛw ma asɛm nkyira akra nyina mu ne yɛ akra mu nyina mu adwuma ekosi wo ma yɛ atoso bi na ɔbɛba de sɛ oyiwa no onyuma dia ɛna wakoa ni mu asɛm so ama akra nyina nya kwade di akyi wonyame atumi na hode nyina yɛ ɔdia no kan nyina bom ne ma yɛ ɔdɔ ne ntiaseɛ ɛwɔ aware mu ɛwɔ Yesu dim adom nti amen. Kosua bonsem openi Abraham no kreni openi Peter osenkani Peter wa ye adwuma na de bia na metaka ne semo kan ni nyina ya no kre na gidi no omode awade semo etu na sese ye awade ya obi ye ta tibi tibe Africa kredi na si a on chere na ya ni nipa wi afiri yo no kreni aja Peter enam kronkron so wakasa pejansa koso ka bibi kire no mame o kan kase pa Sabre washes Mama me adie baako na yantu ensamfrɛ yenua yeba yade nyina Jimanua Anson Jinia Agogo na nukureni
Madika cho se hyiamu nea wo beye biara awurade ma aya emo obi ntuufo ewo de wo ye ho eye mone de a otuufo achi lebo emode mo bi a wo pofo adwuma ye ho na wo bi tuufo se wo de ye ne se wo ye ne sa me sa enchie no dwumadie bia no hwɛ no wa ma wo bia na ne wadwe ewo nhyiamu yi mu me se me ne honam ne mogya ntu agina echi ye beba mi musa me ye eno ana me ye ewo adwuma ye ho eno nchi sabe yimanua wei ene di kan sa ubegyina mansi nyina ye nyina nhyiamu kasiye mu na endedai da pondai amwo biara afata asase ye de boa ama dwumadie ne fa ne ntuma pafura no wagina ho na wodi tumi ani ana onyam nyame de ama aboa ma dwuma na ye mante amen we de mesro ansa no me de dwumadie ne be ma ho e pa mo chew last year ehun sade we ahyase se unim se uni sika a wo de beto ntobo a e pa wo chew en hawo ho esan se sika bi wo ho a e ba ha entimi mfanya hwe yesramu a praso na obi che hu mienu de fa baaye ade eche osan de fa baaye ahyase a ye hu sika bi wo ho a e ba ye nchen a wo kan a untimi mfanya hwe enu ntino e pa bo chew untimi mfa abo a oya pachi anase nani abo emfa nkobo afore medamose hello somebody can kasi mo bi ntuufo na wa sika de koba for de ye wa sempa bon ça que c'est ma Yesu wa ha bon ça que c'est awo mehwe awade asɛm a atɔfo ne na mehwe nsɛmpa a wo boyi a nsɛmpa no ahode nim boma owura Yesu Kristo amekɛseɛ paa na pɛgya sɛ nifa kɔ soro ka kyerɛ owura si sɛ woda no ase hallelujah afei m'ani agye paa because osetie ɛyɛ adwuma papa yi ase wotu ani hwɛ yɛ nanom a obiara te wɔ ni etie deɛ ɛkɔ so biara ohwɛ yɛ gyanom so a fɛfɛɛfɛ afei uhu obiara ɛwɔ abɔnten sogyafoɔ no nso bɔ mmɔden paa ɛboa adwuma no ɛno nti wasotie ɛne wahobrɛase a wɔanya ma nyame adwuma no heaven kwan ebia ma wo fagyidie ka amen the most senior prophet retaka ɔso biara a wɔne siti ama awurade adwuma no heaven kwan asi ama wo nti wei deɛ yɛsotie nti heaven kwan ebia ma yɛn fagyidie ka amen hwɛ ma meka sɛ mo nkyerɛ wo ɛnɛ yɛ 25 December ebono wa nkɔnhyɛ wokapodo bia sɛ ebono wa ɛsimi nka ebono ho asɛm hwɛ afe no akɔ aporo abɛto yɛne bebree ne hyɛ aseɛ nanso ɔbɛntimi anwie fagyidie ka amen ɛti sɛ wote ase takrama da bɔdwem akɔre na abudiabu yɛne bɔ mpo a yɛhyɛ di nti wasɔre a afe kɔ wieyɛyɛ debi kan a na ɔbɛyere ɛfiri 10 cedi ɛbɛsi 5 cedi sika bi a ɛbɛnya bia no fa bɛda Nyankopɔn ase asomafɔle no wayɛ obiara asɔre sika bi a ɛbɛnya fa bɛda Awurade ase ɛfiri 10 cedi ɛbɛsi 5 cedi yes sɔre bra why oh ye hɛ Empress Central sɔfoɔ na adi kan sɔre papa sɔre di kan sɔre yɛ nhyira bi a abɔfoɔ de ma ɛfiri ne kɔsi 2026 awieyɛ wɔn na wɔdi kan wate yes madam ma kasa I receive it ɔde si awɔ ɔbɛn 20 Ghana mese deɛ Awurade amayɛ no ɛfiri 10 cedi 20 mɛgye 100 mɛgye wɔn a wɔde ɛhyɛ da Awurade sira wo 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 yee na me tin wa no
me a major that you are the man. Let me sit down. Everybody sit down. Everybody sit down. Everybody sit down. Remember 20. Everybody sit down. The greater Gogo. Papa, everybody sit down. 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 Sit down. Everybody sit down. Everybody sit down. Everybody sit down.